Aye. Amen. Me perseba bia obia no ofa Bible na ya di nkomo. Na masel say ba modern say woni awrade abanante ewe na no na me check Bible ana mo say nyame no me busa pani bi say dem tini ya tu ne di nyame na okane simple so nya na no amen 9.5 was a shuffle na me say was woni me nyame na me say o say me busa wona ya pani ya ba tomu was nya no amen okane simple na me say me gidi lo kan na me pe cause me ka say me baba me nu mu a doso ingredients e wo aduanim ansa na wa ba me no ya duane keke o ndi opane me da ase ana me da mani e ka se ma chiro mo ya awrade a ya som no obi ansa no nso nyame foforo bi ne soro afam de ne ba toto sa nyame no ma na ayeye ekwaya ofa so obo soro me kwasi awu me gina menim menim ni ama de frefre ya wonya dash screen Yes. menim ana ni ama ode fra ya wonya asase enso menim na asase nso wonim wasehye nyame abobo asase wasehye te sha obi ato ne neoma no abobo no de agu baabi enti aya simple say the one asehye asase no ehu keke or the you can say bauxite ashim or the manganese ashim or the aluminium ashim or the gold ashim or the nsia hodo ashim so what you say as the baby a claim baby nsia sunny soil baby a black soil just wa ye wa sisa sanse no na de ba ko bibribi na yesi dan awo baby na ye tu form ebusu kruwa na mra ye tu form no ye tu ya sase sam nia na gumu no na aboro so am say na sanyo wa nyina na wa ha ne tu Ntimi hye da but one say to me aboro so ya ma na aboro so still na bia kan so na ayama mani ya yesie nem say ya nyaade na ntimi nyama ne ye da sorry ase ya nyaade because said we say abobo na ade no ye ntimi mo bone sa wona ka tira of our time saja o mi anko ade e betimi aye sorry ase ntimi hwanyame a na ho ya me nwanwa ne ho ya me nwanwa too much na yemfa bibia nso nto obo asase a obo apoano katsira po seda ha no apoma no musu bio na bia ode no to ye ho na oda na dia hu ba ko ni apo ene pra entam me ka se me ma oda na me ka fa ho nyame na bo nsu a ye fra ne pra nso na mapumu na ade a woni sa ba bia pra nam no e wa pumu no apona te step apona wo soro ana pra no wo fom ana utwa pra no bedu asa hanso wo soro so and how was ana pra no nam finfi na apona amfra pra no ana pra no nso mfra pono o so le sifia me ka se ba tremo enti sa to kuduom na udu sa area ho sa usi pra no ma atitom yes Fika FM 89 entamo atitom ama wo se what yes from what is step ansan was akoforo what you say na kuduom nsu twemo anfa pra no nsu no nkowura ponum papa ana me trust dinam so no nyame na me hu the idea matimi dia toto sa nyame ho what you say ana say aponum nam ehuri atopra no pe ana say pra no be say na topunum ompani wo anya so be hu sesia pra mu nam so huri topumu a
yapo na yina to pranum anya so obewu sesia na ma check na mahuru ana musa sa kopie on say the city na me trust din na me no ye nya nkopon na ya som no no ne huo e person na obi a wotie me bia ya aggressive 89.5 ebia ma study me kotu so obi shidan me a so dan ano so me de mani hwan am ra said architect let's say draw ne dan no ana ma hwa said o sisi pillars or the iron rods sisi na or the banden wires atchere said your buyer entity me dan mani ko carpenter fo bi so no sa carpenter ne person o table oya agent bia no de dado abom na me busa na say adan no say anya say bedwiri na me trase me dan mani akọ obi nso a oya Awuah ane ya kana say Awuah na we kukuo kula keme jira o ni di mi bibia me di suade me oni di na so pani Awuah ya we di afa pa o se afa na se ntu obetimi asa ya na ade foforo o se obetimi di aya na se no so aya ade but me ko no dotia na o fo o de ya Awuah na me te kakra na me di share manum he me bo mo na ya anwea ana me da mani enti me ko nyina na me bo me nsam ade masa fo Awurade ma dwirim ne makomam enti so hia me a o ba ka se so far we are abodam na me bo me nsam masa fo Awurade wo me a makohuru no na me na me trase na me dwiro na me se na nyame kura what say kura na what Odiase dotia obi de ye kukuo no the same dotia no de nwini nipa nwanwa also oso nam ni mu a uhunu dotia dot krona no de ya akrante otwe wansane ewio aponche odwan ana nkokọ Odiase Akwasi mpa also oka kokọ na mu a dotia nim ade ba ko ma study ni pa ho kra ne se bia wo didi kra na frito na fo dotia ne ma so tokone dotia yempe tell somebody here and we should do them so no nyame ni who too much what was here and the trust na me dwena na mbusa se enti mankani ya de mbusa dotia banchensu ya de dotia enti me trust di na na nyame kra what say when you say so the man can say dotia kuraje dotia gu ho a just oprugu and so dotia na no atanje na would you know what is here yes now the trust dream na me busa na ho say carpenter ni so oye dan ana oye akonwa na so oye table na bench bia joint bia o de dado abom na why say nipa ya wo joint na dado amom say nke di bi brom ya no so me trust them so ani na ma ba Awurade di yie me hwe no mpa e wo ye mu no se bande wo ye so bia nkuram there is no binding wires. Don't show my miss Ronyame. Papa. I'm sure pipes. I pipes. I veins. Hallelujah. Amen. I'm the tutor dance for. Oh. Someone just penetrating me. But you know what I say no. So. Ni asase su ni asase ase no obi ani ho a otisi Nyankopon na me pese obi a wotie ma no pai wotie ni yie amen se wo don sensan wo fam a efifiri
asekyerɛ ne sɛ ne hiri na so wɔ fam Yes. but sɛ onipa tiri ne wuyi a efu nso ani hiri wadi aseɛ Yes. efu o nso ani hiri Ani hini. na mekyerɛ se busa ne ho sɛ kukuo nsuo ne mu a wode adeɛ to ma nsuo ma yɛmu sɛ daban ɛna onipa da hɔ me ahua nsuo gu n'ani ase nsuo nsua ne na nsuo nam so Basa. mehunu awurade sɛ ɛni kwan sɛ yɛde obi atoto no Kra. saa na mehunu awurade enti ma ɔbadwe ma wɔteɛ ma anɔpa yi ɛne mmara ne ho so Amen. amen Amen. ɔbadwe ma wɔteɛ ma anɔpa yi ɛne mmara ne ho so Amen. yo wobɛgye adi sɛ wotɔ kaa na de kaa kɔ bahyɛ ma hwie ba bosome nhyia Is it very na start na ɛwe very sɛ yɛtae mono koro a yɛmfa ntwa 1 year we day? ɛbɛwe wate aseɛ Kwase mpao. wofitani bɛka kyerɛ sɛ masa mepakyɛ ɔtaa deɛ ɔsesa na anka bɛboa wo Oh. asekyerɛ ne sɛ awe atwa kwansiri bebree yàwó wọ́n yẹ nfiẹ́ di òṣìá wọ́n kyẹ́njì wò náà wọ́n yẹ nfiẹ́ di ọwọ́twi wọ́n kyẹ́njì wò náà wọ́n yẹ nfiẹ́ di ọnu wọ́n kyẹ́njì wò náà Ai wawa. wọ́n ti àṣẹ Eh? ẹ̀mọ́jà ọmọ furasi ẹ̀dí gu mu no yẹn fẹ́ bi nka ho bio Ai wawa. ẹ̀sọ́ de kaa nam na nsuo wi a wọ́n fẹ́ nsuo ẹ̀ngùn bẹ́ẹ̀ bọ́ bẹ́ẹ̀ fúdi sá bírèkì bẹ́ẹ̀ pa yi Be pai. mà tó ẹsẹ̀ na mà ṣẹṣẹ Abe pai ampa. na mà hu ni sẹ́ ẹ̀wọ̀ sẹ́ yẹ sí ẹ̀sùn nyàmé a yɛsom ne yie wɔyɛ nyame a ne hohu ne hohu ankasa Papa. ne hohu yie dwo ɛnyɛ ade ketewa To there is a check alignment. oh sorry aseɛ yes because adwindwam ɛsɛ yɛkɔkyɛ alignment na yɛkɔ yɛa na astrati ne amiamiam Di papa nyami. ba mehwɛ ade awurade ayɛ no ɔ metumi tena se na mabusa ma wo sɛ Too na ɛdan na woasase so a much. yɛbɛtumi de atoto saa nyame ho ama no ayɛye Broso. medeɛ ɛna nɔpa yi mefrɛ no akorɔbɛto Ah. mesa frɛ no ɔpumpuni That's right. nyansa mfiri aseɛ gya Ah. ɛne nyansa wieyɛ na anim ne nakyi nyame bia ni hɔ Good. enti mafotwi a mede mma wo ɛne sɛ sɛ wosoma nyame foforɔ bi agyae wogyene so a mepɛ amɛ Amen. sɛ wotwerem nyame foforɔ bi agyae because nyame bia ni hɔ bio a ɛde ne bɛtoto saa nyankopɔn ho Kra. amen Amen. jo sɛ nka wobɛka nkɔtɔsua ma me a mepɛ Isaiah 45 verse number 5 Isaiah chapter 45 45 verse 5 verse number 5 5. Isaiah 45 verse number 5. Or say many awurade. monhwɛ hao ɔsɛ mene awurade Na obiara ni hɔ bio. obiaa ni hɔ bio Onyankopɔn ni hɔ sɛ me nko. onyankopɔn ɔni hɔ sɛ me nko Me na mebɔ abɔsoro. amen Amen. ɔde aseɛ obiaa ni hɔ bio Timifo biara. adeɛ baako a monhyɛ no nso no no sɛ naasoma meka kyerɛ week wobɛfa a wobɛnhyira Amen. hyɛ saa de no nso sɛ wobɛfa nnasɛm yi a you be blessed Amen. nyame bi ni hɔ bia o sɛ obi yɛmfa no sɛ obi yɛ sɛ ɔsom bosom a momu sɛ ne sɛ kɔtɔkorɛ no dua no ha na yɛ amen Amen. wode aseɛ enti mesɛ atiefoɔ atia me nnɛ sɛ ɔmeyɛ ne mmerɛ ahosodwo kenka Isaiah 44:6 Isaiah 44:6. verse 6 Wɔsi sɛ awurade Israel hene ne ndimafoɔ si nie. Mene awurade mene awurade odi kanfo na mene wɔkyidifoɔ. ɔn sɛ deɛ ɔsɛ aka no sɛde awurade ɔdimɔfo Asafo awurade sie nie. asafo awurade sie Mene ni odi kanfoɔ wɔsɛ me awurade mene ɔdi kamfo na mene wɔkyidifoɔ. na ɔno kora no ne tidifoɔ Onyankopɔn biara ni hɔ gye me nko. onyame bia ne hɔ agye ɔno nko a Hwan na ɔte sɛ me? obusa question hwan na te sɛ yɛnya nkopɔn Ma ne nkan. ma ne mmiɛ na no Ma ne nka paa mu nka mfa nsi na m'anim. ɔmpaa mu nka sɛ mete sɛ wo Ah, hwan na ofiri tentere de kyerɛ ɔman a ɔde bɛsi wɔ ne daa nneɛma a ɛbɛba. go ma ɔnka sɛ awurade ai mete sɛ wo Ka. ebi ne hɔ wode aseɛ Yes. ebi ne hɔ manyere kakra matera wi ase manantim mabɔ bra mehwɛ sa asase wɔ asu a na
who say ye ni nyame bi ye ni obi abio ama wona nanum na daw se Kristo som abato e kana say ye nananum abosom amu bi nka sam wasam ne nkyerɛw so som betu amamede teniye wo ya busane say papa wana bo wo so timi bia na ne kasa nyame na bo me dia no ka chanze ne nyame som amato abosonsom amen amen ti asem ni ye obia ni ho abusuafo dia akoba nyina ye nsam huro ene no pa ma men kan kyerɛw sɛ wo patumi bia tumi nyina hyɛ onyankopɔn mu amen wo pa bamba bia bamba nyina wɔ Awurade hɔ what do you say yes anya bosom ana malam ana sɛ ya kan say akoto bi na batimi abɔ ho bayo dia wado akran ebe se woni paduam na ma home no kwai so akran wo sano no wana so no oh my goodness anana pai me pesa me bobon samso na me kasem de kyerɛw abadwe ma bafa ebi a wofiri a wo kwablo kyerɛ wo ko bosom bi hɔ bosom na ma wade a me sraw abrotire wo pa hye no fa ho jamhye no efisa bonsam ene na bosom na ya kan say na bayfo nyina no atamu da nyame de won bagu jem omo nyina kure kujem enti dika ade omo suro ni ja enti dika fa ni jem that's right onsa dom yesu ba no so no wasai abre na so wo ba so be sai ne ana ade omo suro eye ja de omo mpo amompe ti asebri enti mesaw abi akọ sabu ebo yisabo se enko tia hwe enko de ma wo kra no de nko ho me shaw hwinum no wasa ne bodo do wasa amen say asem na abantia na nipa bebre timi ko sisi sandboard no to radio so na o ka nyame kan nyame fo abosom pampa wasem no o ka pai what you say na ayama homete na enama ka bi a kyerɛw amen abosom nyo anya Isaiah 44 no topic no o say abosonsom ye nkwasi asem o say abosonsom ankasa no ayankwasi asem ayankwasi asem ayajimisom ayamuasom abosonsom we are here som bosom we are kwasi sana babu naka o say kwasi asem somebody a graduate like you a graduate obi a wako school ane wowo what you say ane wowo a graduate to ma bi ni ma bi gugu everyday graduate ada mi ja obejo ekot me makojo ruminati sari abaya me John Secret Society me John Lodge what you say sari abaya me nyina cha wajimi Isaiah so ya kwasia nyamna mtuo yo a graduate judges were a judge were a lawyer by profession lawyer pa na kawabishan what you say just ahomate there were so many kings ahimfu bebra adonjo sa akotism no abushafo so Awurade share na meju kira firi nsamo oh why what you say according to Luke I was sikanino was me kra didi na nom na ya me pa wadi asiama o ya me so kwasia God said this word o dinatem was we kwasia ana ma jo kra firi wonsam nipa bi ni me di agro what you say ya me punish na Nebuchadnezzar and so na bosom no that's right abosom na ntimi antaranje nyame o
abusuafoɔ ɛnɛ mepɛ sɛ woto abosom huhuo no gu gyae deɛ wodi akyerɛ no ɛso no mfa soɔ o ɛyɛ ade gyɛngyɛn ɛyɛ ade fɔw deɛ asɛm ne menim sɛ ansoma meka ahemfoɔ wɔ santema mbu bɛfu wontie ne yie wɔka sɛ tia abosom na memefa ho bɛɛ wɔfra me a mema wɔhene biaa fra me a mema o sɛ bosom ne wɔ power moma ne nkyɛra ngere I'm talking against the idols. That's right. And human beings. Won't tell you. See, some show radio. And yeah, boy, what am I, boy? No, Radina. And sure, boy, what am I, toy? Radinoa. Man, can you go yet? I know I will put Jayano. I tell man I do my war. Ibusha ya akotam kukura bi aba shon pass ajawa jimi o yeah akwanya sesa eni pa mo bo unyami sha kukuram unyami sha kukuram na wana so ya kratini no ujina ho gona insha akwa jimi esi bisi na no pai obi akọ university wanyanyame bia ni na ti so wakojo osere kantanka hola sere ai onza omo join ya dibi wo ho FM katanga o continue ya mani ma bi wanya bibia no so court so fracent awu santina wo fra no Bible said temu da nyame betam sa spirit no ade na hyejem na won hwehwe de obetimi atam sa spirit na hyejem no ankodi na chi o fi hade a me kona na obo ni pawo o ya bo pi hono na wo hwene mu no adana afro kan kan rade betimi ayi ana awade oyo yesi tomi bi bo ni pa kwa no so kora tomi bia ni ho bo ni pa o efisha awade na obo ni pa no ono ana nyini ni pa fu ti ba si fom enye tomi bi na bo ano ana bibia ni wa de ko bosomfo a wade mama wa anya awade dia yes wala sia na ko bosomfo akopa sika wala bo sika untra se na nyine me pasanya me shawa bufo konfo yere entu kurufo 89.5 ontu kurufo na na chama entu ayifufo ne dio dana sa nyirano ayan sago oboka ho papa omoka rituals omoka ho I have for Jokot omoka ho pa Illuminati kings omo semano wala so what can you show me to us question what can we do yes my papa I don't know about me again the woman is some question kuno but oh boy this is we majuma that's it that's every me karo crutch now what anti abedi kai na some bo who only up try re obedi kai no cre because the boss on your assassin djuma na meye abanti a wutia ma na pai try obekum the show but in a this show abosonsom nya anya kura atan enye Resa Moses awurade akoyi Israel and say awurade Israel what kind of powers our mission that's right I'm a pharaoh ni na busum hunu say there is a God wow I just mako 10 Sika FM 89.5 God destroyed them. God himself destroyed them. Was sour me now. A bosom mako 10 was sour. The church I am public. I am Muslim for Abakai. Oh, yes, Abakai, a bosom. They may destroy that for some of Israel. Israel for Kwan. Omo kosuma bosom radi kumu. Sabo sono me pese wona kan ka babo no o hiri bi obaba ba de hiri o Israel ya wodi na ni be hwe ahabo ko so no God
himself destroyed that king. And I Bushman saw them. I suffer and to know. Maybe I'm a cow. Maybe I'm a cow. Maybe some who are he. And to me, so me who are here, I'm sure who are then Padam for. Oko Britain, Oko Jekawasha on sa. Because I couldn't but was on a corner to the amount. Huh? Oko Jekawasha on sa. Who want to be a Cambridge Bagana? Also, Jimmy. I am a bot. I am a bot. I am a bot. What you do for video? Oko Yana Kawani says, you know, won't you attacks? Oh dear. Oh dear tax. The person who said to me, the one second one the piano on the tax. Come out the bar, the biaba. Come out with the bar, no, or the biaba. What's the biaba? What is it? I don't know what the woman. As for being. I don't know Bogabi UGC. UGC Bogabi. What about America? What do you drum your cosset from? Or drum your or Quarabush more. I'm what do you drum your cosset from? What do you drum your cosset from the United States? What do you mean from America? My young Sabana woman. How rather, we will be a cook or so much one. I am a couple of 4 hours. I could call the bush of India. I could call now. What do you come on? And you're ready there. And you cry and come with the mama. Sika FM 89.5. What can you show me? So from your dear, okay. I was on some Yeah. and yet, oh, got to some yet. A Sunday, I am one to Christo do woman. A somebody, yeah, papa. Yeah, papa. Father was an economy and class of some. I had to do some. So for your preacher, I had to do them. Said you already swimming coming in here. No. You're only one true God. Only one God. A son. You need to be phobia. Because I don't trust you, but Thomas, you. Now the apostle, you are in them. Amen. Amen. I was on some more. I was on some more TV. I'm on for Malam for Hindu. I mean, I can't Ghana. You put some money. You don't want. A small one, you know, until a man of bossy son. Yeah, dang. You're holding a mebo. Go. I don't care what you say. Psalm 16 verse 4. Psalm 16 verse 4. Was the one I would dinner me for fraction. Mutio, or Maya would dinner me for fraction. Or my yow Dawson. Says I'm kind. The kings of God, they are worshiping idol. The kings of Ashanti, they are worshiping idols. Papa. What I was like, sorry, then some of them go lose way. Don't push them in a free fire. I don't think so, sir. We will call David a hifie. I can't say David go shot. So I was on die. See that. Said David dear and by the same. I could die for draw for fear. Quabana. David need that. Some classes, some one yet. Some but some David yet that on your dad. Always worship God. Let's stop Pomada Cabano. David is someone who pie. Can never ya. A Pomada go. I buy Israel. Hallelujah. Amen. Oh, Papa, no. I didn't answer for. Can I give you could see? You're the sharp. Oh, shut. What is it? On one year temperament. Was Nana Wappa. Then to know some Wappa when you say, hey, me Buffy, me, my Israel. Yeah, man, but from watch it. Yeah, but from me, my core son. On the The Wappa today. Obey Bonini. Hallelujah. Amen. Set up with you. We are proud. Some me young dear Juma. We are so proud. Say a Christopher Ghana. Because you are I'm so proud. Amen. What be a woman about and your car, your die. Who took any public do it? We are called Sanjam. Oh. You need to sit down and think. So
regional minister so your police commando we are soldier ni panira mu ya bosonsom asempa na mekan adia na botisam yes president na bosonfo aba na nkirama aba na krisofo ada na mama akotofo nsoma mama budisifo nsoma na mo chantenso fo nsoma na kada samba to be asia wo mo nyina nyom rituals nwere ni apon na so fo ni so afro mo no o ya so fo o mo mpa yakura nka Check di gu o mo so mpa na ya twere eno no kan ya twere na dana ni ana na chane na tade kakra kabi okay kusia o poma kura no mo se de kura sha waka kwasia wapon asa na ya dia sofo tumi break nioma ana fro mo kan be hudi o ba wo se jetuato o mo mpa ya nyi anyi so amen se ya body na ni pa ni bia tie gu fam ambo deliverance kai ka bibi basio was the minister was a minister be simple choni said in Chima minister bi asene because somebody can ka bibi don't say ho because ban said the business no president Bako bi ka sembe to won I catch them so ana the floor be nyame nsa won so o bukulo asofo ni chai dan ba ma so pofo kakra kabi what do the treat rata cheno edio ana me district nyan e fi manga banyano majo oma ede ni ema ede ede shabo sensuma koswa awura school awura school eso asalo aman kwala na possess aman kwala na demons ada hosi abusumom efia no prosper emuni panyira ya nkokwasa shekura abusum ni diso wọ́n yà kwantwa na hwẹ́ ọ̀tá hɔ na hwẹ́ baabi a wọ́n new site wọ́n ti sẹ́ differences wọ́n wọ́n yà sẹ́ mẹ́kẹ́ kọ́ ẹ̀yẹ kánisẹ́ kúrò ẹ̀yẹ bọ̀mà tẹ̀pá bọ̀mà kúrò náà mpẹ́jáda because of a pẹ́pẹ́ mpẹ́jáda kúrò náà yẹ mọ́mọ́ tantantan tẹ̀pá bọ̀mà tẹ̀ ẹ́ sẹ́mi ni wọ́n sẹ́ bẹ̀ bọ́ nsọ́ a mọ̀mọ́ nsọ́ bi kọ̀nkransa. Nkransa mu achetre ya nkransa number 3 nkransa number 2 nkransa number 1 go to one no ko one no na ko ho o ma wi ya o ma ti sa yare fo no busumsemo abusumsem abusufo mu God you only one true God amen that is Christ Jesus amen whether like it or not amen. He's Lord adeɛ na ne gyere ho ni wɔyɛ demonstrate adeɛ bi paano num ama ne mmienu nipa mpim num paano num ama ne mmienu Peter sɛ na masa wɔyɛ dɛm nipa dɔm ɛyɛ ne nwanwa ɔnim sɛ nyame ne wɔahyia no no hallelujah wɔsɛmɛ de amomfa no ame na monka nkyerɛ nso ɔmo ntenatra ase I want to fill them daba na kɔma bagana ha ntoa bosoma mama aduane dabai bosom sɛ dɛm ade awia nipa da sɛde tiri bɔ wura dɛm wɔkɔ wia bosom no ɔna akorɔ no bosom no ntiri nkasɛ gyaa me ɛmfama nkɔ gyaa me yɛnya nkɔpɔ de awia no ho hwɛ filisifoɔ pa ɔmo wɔsɛm ɛtam apam adaka wɔyɛ di mmea tam no ebi ko si drago anim ade acha no ahye bro no oda fam 89.5 wasema bo adam wode ma bisia na we gira ho na me kama ketewe wo bon one bro from kim o ma me ada ye ko ne ho pon de frito ya na e ntam so o me sa tam so ade acha na da fam another day na me se no akonkofi ma mu bua de o me sa be fo so o ba no hama no o bon bro man tiate no bon no ni sate hallelujah amen that blessed abortion in that bubu pieces afọmọ ọmọ sẹ ey israel fún apọmọdé kan na ẹyẹ sá no
Omani nyina oma mpompo bo mu nyina. Sanka faro asori afowufo mu a ko betu Ghana fofo. Sanka wo hill faro asori afowufo mu a Egypt so omu kru ni Ghana. Egypt fo kru ni Ghana. Wakwana nkruma ko ware Egypt. So ya say yes. Enka faro baba betu Ghana fofo. Sama na munya abosonsom. Ade nyame aboso ni asase. Ade ayame ni me man no. Oh yes, Sanka King Nebuchadnezzar, Babylon here. Sorry, we from what? And go back to Gamanchafo. Oh yes, and go back to a Chuka for Sufo. The foot will be mano. Oba Chukuntu Kruko Chumfano. I have Fakasiano. Go back to a Minafo. Go back to all the presidents in the world. Go back from Samumra. I mean, Tumafo. Nenyamenu amudini diakron. Me Nebuchadnezzar mama dane aboa aresere. Eh, obi ampanu nabu no ajesu neza. Bebe na no. Wo panu nabu was neza. O different. Ona jiga say asasere so kra no. Onu ya dia wo so. Oya harden garden of Babylon the be si se wiem. Ono ababona wia. Ono abetoni nsuo. O poso chese we are higher than God. Oh yes, ya me ma bofo me born bo. Pana inu ayi na koma. No di jata bi di ashem. Oh yes, look me man jata na ntwie. De na ntwie bi di ashem se brudu. Afai, na butu odi. Afai was ade na hunhui. Wa wura na tade. Afai na bu na de bo wura. Afei de abana kan fifie e ko wuram na dan ti sa kokuro o wo wuram na ni kokuro na ni sa mo ni na be twa ushai o se sa bo wa de ni nua ne hwan anu ko wa nyanua asiade enti e yi nua ni atwe ado nua ne o hwe bedia o hwe sa kan te nua ne ya kan say abo wo France apese Shasa, I'm a crummy akusie. Listen, I'm quite a granny one. The tip of when you Sabu, the tip of food, then you are Hey, you haven't had you walk on. I don't know what be you. Everybody am well. Obey, the big I am what? I am what? Never obey. The person I will tell my pay. I'm so serious. I'm so serious. Tell somebody. Listen. Now you say now it's a room. One Banchamono. Obi a trust salad cucumber. Maybe a good plate to show. And no near Janine. I hear from my way. We cry no way. Who do you win? Nabu. Or don't you say Neza? I said you're real chair. Near the Abana Kanako rhythm. What's your phone? And your channel. A real bonnet. What the doctor said. When you cook on Shabby, and I take us with him, feel so. And feel so. Around here. Now, the dear young man said, anybody was on. I say, I trust it in this. No, we find a man in Yagro. Find a man in Yagro. I just say, who says, Yammy, or Pierre Artisan? Yeah, big dear grown to Yammy, and dear grow. Around here. We know the troubles in some. Now, a Sumbiano, we like a money. The possum, oh, the possum. What do I have with Mohammed? We don't know I have Bishan. Samoha, we need Jesus one I can say. I bet you know. Oh, yes, now that Jibusan. Say, Brother Moha, or Prophet Moha. We need Jesus Christ. Why? One I can say. What's the much? What's the much now? Me dance in Mohammed. What do you have, son? What do you say? What I can't you? Right. Some Messiah, me also Christian, no. What I can say. Amen. Tell somebody. And I know, many of some phobia didn't cry. You're clear, the trestle. I'm so Akwasi. A drone of most of Media.
na so na wode tire wan asia so de tire nyame na o ho sere o ga sa nyame wagiri o wani abosonfo dili no asane asofo abedili onye sa da ha kristo sum ye wo e ma wo ye gentle mi hu konfo wa she ku tu kom da ya bi sum ni akonfo nyina te sa ufuo o ma shampa boa basa ni shiwa bufuo be basa tuwa na bufu na oretu asene wa ye na tia fa so ana pai Michelle wakojia duro bi asiame siame takwa makro siame wiya no pai si saduro ni nyina abla ana no obi dia sensen ni kam o sisa no ore ba na ehye no obi so dia se ne mpese no ore aba na ehye no wo so fa dia abla taso busum ni nyina fa bra ye fa jantum maw na free tasemni abosonsomnya what is say Exodus 20:1-6 mransam dunu yanka 20 verse 1 to 6 osino yankopon kan nsem nyina se mene awrade onyankopon am yiw mizrim asaso nko afiem enya nyame foforo nka me ho osi da bi me matiri ya sa pa nyame bio enya nyame foforo nka me ho osi matiri pa nyame bio enya nyame foforo nka me ho ara na antimata disafodem na kukuo shampase amma babra wa shodam wa banse de dia sene ene mama na namala so me namro so donjo airport dia sabo na shari pani ubaye banfuo bayi ni asori what point ko sa shodam aya adam so no ya airport FM 89.5 so ya shodam o ya adam wa ya airport amu onuro bambon sambi ani asha no sofo Exodus chapter 20 verse 1 was say embarrass same juno na onyankopon kan sem nyina se mene awrade onyankopon a yiw mizrim asase so nko afiem enya nyame foforo enka me ho osi mene awrade onyankopon ya ko fa nyame bi bata na ho ya bi osi nya bi nka na ho osi enya bi nka na ho so ya se na se enya nyame foforo nya ria ba enka sa nyame na ho aso ade ba ko me ni se onu nyame no obi nchere no nyam good amen enti no ye bibi o mo obi nsori mu na ba ka se me boa o ye na de o mo obi nsori mu o me ka se nyame o pa mi na mboa wo me na mboa wo o ya se onu ko ara na de o ba sa se obi nsori mu o ba suru obi nsori mu ensuo na dawa na wasi wo kom sa ensuo no wo sere yesi nya mo re busu na tram na yeti ha yesi ensuo wo so de kwaku ensuo wo so de kwabra ensuo wo so de kofi timi di omu diama na yei edion o ya se wo bi san san ni ma me ne wan so ntrinka ni ma me nso anya enkwasi sham ni aso sham mara wo kurase hondi ana nya aguro what ya say na even kwasifo bi hondi nya aguro sam krase ya mela no na hini ru kra no nu babia oduru mansia ensoni tini ya tini ya na yedum no yi mampontin baria o tra ko ru ko tia kro bi amon hini bi so ayesem what ya say o wura hin fi a wo tankas boy o baba du fi a wo shamra no to pompom fe then come from Ukada because you show the kwaku. They come off from the Christopher or so atiase. Who someone you come to us abusum. The boy na mumra enti me awuru kro no da. The last Sunday. Lawyer now be preaching. Obosu me fucking. Obosu me fucking. What is it? On a little a case of 1 year grow to me. That's right. Now it is true so. Good. Tell me, why a case of 1 hour power. Good. Who is a conya? Yeah, a case of 4 to decide upon parents. Amen. Amen. I never call a person with Tiamino, a branch.
me see why do so ko just ka dura jai na mo ya no wacha wade a ona woka ya na bi ade ama wa forever and ever abasonso mi yo o za metaka jo wasi waka wasi mi na do Nyankopon am yi mizim asase so ko afia me foforo enya me foforo enyo ohonini biala oko dum stores oko kantamanto kanashi oko sunyane efri sunyane what is run about what I say sunyane run about utre omuskano school no na udu run about wa utre pole na udu run about wa konwa so some obrekum aboson sam what I say what to store num the sister num kono na de ketwa kuma se sikafoi e fa dunjo okot ojo okot ese wama akodunjo bi no akobi jobi o so ya ko fam no man limit wo mo ani e peja no so no ko na atiri di se de ba fa so na de nyashika wakam wa se de sikro na me de amini wo mo ho futia mi shawa na macho shawa na macho uspasha shawa kura ba macho ani kawa shawa macho ani sabe wanum duaye macho ana hu na timi mu no shawa na kasa chem say this man oyokot anye macho tumi shaye there are so many banks oh Ghana hasia anya nyamesika na wo yes so many banks yes the bank bi wa kojulo intimi tua so many banks are aquatic bank there are so many banks asampa na make atro no bi Ghana ya du no ya du sumu wa ba kan kura no anya problem wa ba kan kura no anya problem and sorry ba bro wa ya me hu ntimi o aya bosun sam aya bayugura yes I'm from America and sorry bebre nti no say mon so honhom ni nyina nhwe se mo ba wonu de afiri nyame e se obi akura bible nyame na amma kwankyere no mo ton so bolo ko sia kokko o ja se e de bangers tutu amanfo nsa asansudio spirit ne ba waro spirit ne do sacrifice na do so do ba ko oja se ya na nanum sum nyame ya mo ko sia dabi oko asoria ya ma laventa oko asoria ya ma oyere hwe aboson fofa do ya ni akura dabi person na agura na ya me Deuteronomy 27:15 Deuteronomy chapter 27 verse 15 verse number 15 Deuteronomy chapter 27 verse number 15 or say and no men ka woni pa obeyo honi a wasene okay was anome ankani pa obeyo honi na wasene ana agudie awrade atiwade onfo nsa no adwuma odi besi kukuam mutahai no man nyina jesu say amen wodi besi kukuam ama man nyina jesu say amen una ya nyame ya koto aso se no men kan enti Ghana no me aso no no kwame grubo odi kan edi akonya okotu kan nyame afidini no odi be sha castle osomsem sa apinfo mo jana ne adibia odi ase kan nyame o kan nyame na Ghana for some it is already president I want to say me the magic kan kwa twa wura ha na bosom na tan no bosom na tan no ti obi akwa ntima din wo ko drop o be change ko drop o be change timodin ya me kasa sabaya nkianyumu saka semu yanyini nyina yo pasa so foforo nsia mo na kasa kaya pa wala se yo pasa so foforo nsia mo na kasa o foforo ko wura na de money abantim because of that bosom omianyumu
dwebɔne ne sika ni brɛ ne sane masa adwena wo de kɔɛ no ara hyehyɛ ɔde ahyɛ wonya kɔdu no pa na bɔsomdwena ba wtirim ɛwodie kora no pao ukunipa kura ɔhyehyɛ ɔma no sika ɔde akɔgu baabi na wadi saa na bɔsom de bɛyɛ wo kɔso ɔmpere mu ɔma no nya ahotɔ ɛsɛ bosom bo ɔma mu ɔma no hyɛ pa ma no jija ɔde ahyɛ bɛpɛ sɛ wa wotia me nnɛ I'm so serious busa maame sɛ maame wokɔgye yɛ abosom ma akana me nkɔpɛ deliverance very serious ataa bi a yɛbɔ wabamo no bɔmmɔden sɛ ɔbɛkɔ no yɛbɔ deliverance atoto saa spirit no afiri mu anyɛ sɛ nkwagyeɛ bɛbɔ wo tana hɔ maade ne niwu so kana na abosom na yɛ saa wo wɔwɔ ntaafoɔ m sɛ yɛmusuo yɛkom ntaafoɔ fa Ghana ha yɛkom ntaafoɔ fa wɔwɔ ntaafoɔ m sɛ yɛmusuo yɛkum kwadaa no ɛwi akyerɛ no ɔmo sɛ ma ba mo ma wo na kyerɛ sɛ ɔmo de ɔma kɔwura abosom no mu ɔte ase nti ataa no kɔwuram anyankomago kɔwuram na pawia nso akɔwuram nti asɛm de tentafoɔ bɛbrɛ asae ɔsɛ paa na ne ka no o sɛ yɛbɔ waba mo a ka kyerɛ wo sɔfo sɛ sɔfo mema metim ɛyɛ bosom o abamo no yɛ bosom ne akyerɛ ɔnye kusie yɛtwerɛ ntafoɔ agu kusie akyi na mebɔɔ kusie no wɔtwerɛ ntafoɔ agu akyirɛ mepɛ sɛ meka mede kyerɛ wɔ you need to sit down and think twice Christianity oh brother a change nipa life Jesus oboa there is no power in heaven and earth about you to Christ oh anɔpa ma ne agye o do mekasɛ sia hɔ no na meho atɔ me kasɛ sia fie akɔ Canada na akɔ bosomfoɔ so wamoa na ɔno ɔyɛde kɔ Canada nkɔte wura mu hɔ wokɔɔ ne fie wanyɛ ɔmɔbɔ ɛnkyɛnseɛ bɔ ne daa so kora nwunu ɛnkyɛnseɛ bɔ ne daa so anyini hwɛ ne bɔ werɛ na hwɛ ne sere yɛ wɔno wamoa wo ne ma kura kɔ school santo wɔsɛ boa ne Canada Jimmy mepɛ sɛ mekeka me mpɛ sɛ ka mewie na bosomfoɔ bi afrɛ ɛnka deɛ tua so Yesu ana woboa ayi akɔwei ɔpapa yi ɔbɔ nwom bi ae makalawia ɔsɛ Yesu ana Yesu ana ɔhene Yesu ana wobɛtumi Yesu ana Yesu ana Yesu ana dadi Yesu ana wobɛtumi Yesu ana Yesu din no ɔbonsam suro osuro hallelujah amen Sika FM 89.5 ebijina sɛ mede mani gye o mani gye meyɛ bonsam ba meyɛ kɔmfoɔ bi ba nka mewura bɛko tan yie awurade mede wase mede wase o kasa mmerɛ nkokɔ tiri tuama no na memfi mu agya kɔsia yɛkyidie no metame de abɔ me tirim nkurasefoɔ dressing gyimi nti ɛsɛ monka nkyerɛ ma bosom no nyinaa sɛ kɔsɛ wura di matam yɛwɔ nyame baako pɛ yɛwɔ nyame baako pɛ yɛwɔ nyame baako pɛ o wɔne Christ amen Psalm 115:4 Psalm 115 verse 4 wɔse wɔn ahoni yɛ dwetɛ ne sika wɔse ahoni no adwetɛ sika nipa nsa no adwuma nipa na de ne nsa yɛ wɔwɔ ano wɔn kasa wokɔ wɔma nane gold ya wopɛ nipa nsa so kora yɛbɛtumi anane ama wo wokɔ hwɛ a yɛbɛtumi de nnua yɛ kuaba bi ne yɛdena ama wo wakɔtɔ ɔyɛ akyekyedeɛ akyi na wakɔpɛ pɛtati wɔwɔ nworɔ ho na ɔde abɛsensa dɛm hɔ na wakɔpɛ dawuro na wakɔpɛ dono gɔngɔngɔn yei gyimi nhom fiti aseɛ nyame pɛtɛ nyame akyekyedeɛ ti nyame pɛtɛ gyimi honhom mfiti aseɛ akɔ woyɛ good no preacher mpɛ no ɔyɛ good time amen gyimi honhom ho ase mfiti asedeɛ ɛne dono gɔngɔngɔngɔngɔn Bible sɛ nyansa mfiri aseɛ no deɛ ɔnka bɔsonsom
Yankopɔn akwema choska yo amen asamba na me kan wo wa no nkasa o se bosom na yakofa na bam wo wa no o me de bibira me ayi pamda dem bosofa ya me sisa ko re wesu so amehye no bosom na ntibia nka wi na ngongon me page to mu Papa ni nyina na hye dwe drop anka wi mi pla wase bosom no wa no wonkasa wani wo huna de waso wonte asem ati ba ka tira se na na ba kasa tira obi sentoma che ya fio zana edi yo jimi o akom de se enditia oni ntia wa kom nya powerful enditia ni adwen ko ay adwen ni enditia akọ ujira obetimi a comfort sanko eso na ni bosom obi se chire kasama ai utimi kom so na ni bosom ampo na dia peskadi so ma ati movie na we cha ko no we ya bosom fo o se bosom nye ama ati film ma comfort nya ne honya fada ampo so obi dress so fo what is it wa ko utimi se gentleman na okoi Amen. Judge for na 3 day. Amen. Yo okay. Was it once I won't find candy? One show. I'm so fan candy. One night on Fana. Oh, 9 and 10. 4 minute one cassa. On 4 minute one cassa. 1 hour you want to say 1 hour. 1 hour your bosom. Now come on to say bosom. What I say? What to say bosom? What did you want to move? No. Atafwa. Mi kofi na young gaby ne ho so na manfo atwere wo hye na obi tusire ho na mgina aba na mdu na so asa hade wase nana na se dia na wa wo sei wa be nana awo banana wase bosom na afo na so bosom ba mo pa man wa ya bodam even here deliverance as nana oh deliverance as nana yes we do brother yes mo de papa the catch o original yes mo do bia ye gentle se sanya yesu a kamranti amuguai ko bia no tutuntum hwe bosom sem na oyire num sam ho sadwe oma enya kura wo abosom e bia abu afurutiri da ho ntutu kan no ada kotam kunkum abu bi eno mtwa moja ne guso ne de kai ntwe bi atoso me papa kwa kunya me mi wura sili wa kwa tira bosom no so na ma bo atonu ma dini nyina ko si aguso wa si so mbotom na me kron o mu kum na me dini tini na ko guso na masesa e ko to toan ba bi damiri ta ko fo ko wi abosom no o tumi yan ko ha damiri ti o me papa kwa kunya me bosom entena me nyi bosom ni ko me krom atenfo asefamachi ko busha me dun so ho ko suagu hu amasa etogu hu eto egu adiam so anama trase na me nsuo na bi ahoro me nsa me diri nyina wi anama num suo bi na makra me ko me da bi ambon pa sa jibi fon kosuo na me nkodi cause me ni bof this is so kosuo na me de kwa anumra na me ko ye ona bonte ne friend light ase na wa jamba pie me na mo chef me kosuo sisem botom amanfo huru ba bia me nyam kosuo afire ya free na no se ya free sio na no me de domo what is it uchi tu ma me anu ache wa afa buy me to take one Sika FM 89.5 what is it me jira o ba me dia me mu cause me dia bona nya djuma what is it amiri nya djuma hepatitis achiwa bi me na furashe why na furashe na masi atatai e wona na kwa mpo wa ba tena sepen hepatitis what is it wa kwa na nkwase furashe ju sikadi
me pasama pai obi a wotia me ja bosonsom wante yo jai so ma me so bosom adinati o pamu a me yo o ma me kachi o se o papa kachi o se o si ni mati ma me so bosoma kwa kacha se me kosofo wi bra mama ba bi atna ma hwaw ja bosonsom ti dia be class shop o ba wi akobu sham jem oso onsa onfa de wani onhwa de ensu to anu otim o de ba bosonfo no pa mo se se ma bosom magu awiem na nsu onyam na obi enkopa jam Sika FM 89.5 ba fan kro nyame abono no ensu to ori akọ ara me boa oria amu nyina fufuom na bosom ni sim abrante me se yasu dawo wo waje yasu adai so no yiya ofa de ye amen amen ofa de ye only Christ alone ofa de ye enti no nyame se do jime pa di no oda nkwa amen do jime pa Yesu Kristo di no odi abai dankwa udo ba dia o se wo twama fu owom ekonkom no re matam wom yes ore matam wom na de wonye Yesu Kristo ni no onyankopɔ bufu kura dan so anozo kasamri emu musa sa bosomfo mo ko bosomso musa se opani oni nyame ho na ye powerful okay ya mu musa se woni onyankopɔ boss ni asase ho na ye powerful obeka jo se nyame de obi ancha no mo se ya ne me dase me ko sa nyame no amen amen obi antumi challenge no do obi antumi challenge no quotation na do so am de Jeremiah 10 Jeremiah chapter 10 verse 1 man ka kura nka mempo onyankopɔn te asefo ne anyame Israel fie tiasɛmri man ka quotation nka mempo ana ko sie brother Jarwati ando ko bosom so kura brana mompa ma ai bra ma bompa ma ye ko so ali asie fine endi o ma dua fasie o ma se preach fasie ye fa fasie ntwa ani akofu mo afasie ni akonu abia di ara dia kereja ho ye ba betwa pra we bufu ye na wana me chimba ye bi me 5 wọ́n bá se fọ́kúwọ́ adé ká bàbá fa mi sẹ́yìn no so no me de bẹ kọ́ yẹ kó twa pra wọ́n bá wọ́n na me se pra kọ́ mi pa me ta me ba yẹrẹ ẹni ká o ne nyina sọ náà nyàmú sọmọ ni mu o me si dabi a me ká mi bi sẹ Ghana ehu fia. ama nipa bebree anuoma firi wansa no sɛ ka bɛnya gyidi wɔ nyame mu ɛka wɔkyinkyim sɛ dɔmbarema nka bɛyɛfo no a wɔte fie hɔ no ɛnka watu na meka mekyerɛ ntenta korafo wɔ nim a na waba mu abu yee wɔma sa atoa me ha Jesus Christ awurade Yesu ntenta bi afa m'anim na yɛbɔ anansɛ so wanyɛ dɛn ananso fa ko tar so ne ko ne ntentan asampa na me kan na me chimi ya na jam fa da hwamiti na me tutene me de medikan ne bofo obo so bode do du preja no na kodo ne awaja na je se wo se atwe na obi anso ma ro so wa ba ma sinsuo no so re ne nyame na mo se mo sum nyame mo na me fo amaba mo nia de fako wo wi amasio na so wo na ba wo masio am tam so ai bi twa dua na kura me na me nam suo no chu ne masia ja am de to ka boot am so ma yanko fa won so bra fe no ha me ono so twa dua fa nsuo no ba wo ye din Sika FM 89.5 Unum bibi na me atom eba fie no mama ade a che me dai ebo 5 na mfa do kon sorry se o suo oni bisa de anchere ma hu o ja mo o ma jare kura wie
ɔsɛ afei akyerɛ sɛ didi nkɔmɔ katakyie no wɔde o wodi no honam sɛ okay watumi de abade a ɛne abayerɛ no gya wo nuanom bi hwɛ ɛgu wura mu wɔ so sɛe ɛgu wura mu wɔ sɛe o pra nso mɛka nkyerɛ obi na pra no wawa no obi otimi wi bɔ mfuturo nsu antɔ a ɛwi bɔ mfuturo pepɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa ɔde awurɛ hyɛ Awurade mu munya nnuhyɛm momyɛnya Hindu akyiridie abosomfoɔ nyinaa yɛnya wɔn akyiridie yɛmpagya Christ sɛ Ghana bɛnya asomdwe a gye sɛ atane ama Jesus Christ sɛ Ghana bɛnya ahotɔ a gye sɛ atane ama Christ asɛmpa na meka no anɔpai Awurade hyɛ ɔnyɛ ɔkɛse wɔ Yesu Kristo din mu amen